baby ba ko yedua jene pa wo poyamante mu ani din ade Kwawu Kotoso na nei wo mu adua jene ne se wo mu aduo wa so kama wo se ba monteni enya bi edie no akakwayem se nsuo togusu ni nyina propro ni nyina gina se wo mu kwan ne nye to obi nko no obi ma na jene na ya adua na kama fefefe ase yede banana boye fo no akakwaye no mo sei wo mu haw pa wo mu ni Adom TV Kasee edinkomi Akuyafo a wonum edua jeni ewo Kwawu Kotoso ewo Kwawu Eastmans ni mu echiremu a esan akwanbone a etoa mu ekoba bi a wonum mfuo ewo ntino edunsunsan so oboni bebre ababegya wonum kua yoso ra wonum ene Adom Kasee amane boni akwasi dwamena etwetwe nkomo no ene akuyafo bi echiremu se afi ensu atopa ne senti nsutini a ben bebi a wonum mfuo wu nyina no ebufa so ya ne senti no ema akwan no esesei wonum eni amane boni etwetwe nkomo no wo kire ekatitiri di a wonum abo wonum kuayomu ya kwan kura de esan bugota be 1 week kura ni aya se fa ne ma so no to ye na ba juri e bridge no e di ankasa ne bo pe ni ani sisi ye be sin na ya fra ya ko disi ho he o mun kan he ene ankasa se ne ye bi ya be twitwa kwan no mu kakra kakra 1 week ni jene ni kusuda nse sikase won haya kakra ema ye ka chiri nti ama ensu no akosu mu nsu no so e ba no am se e wo time ba ye nhihye ne ntimi am wanti ama ensu no abiri abeto yen a e fanye one ya kwan ne nye bridge bia o ha ya na ka no paso ba no bridge no ensu no eto kese san apaja bridge ne de ko akuyafo afoforo bi nso e de adesrede eto aban animu se omo wo no mobosia na woma wonum emfidie fertilizers ene akade a ebeboa ma wonum kuayo no etumi akonkan akwan a enye no womesiesie ema wonum se de beya wotwa wonum gene na obetumi ede akodwum akoton enya so mfaso fidie pump machine na ye ha kura no mfanse ye nya tractor so a beboa ye tractor ehia bibiri afa machines ehon ede be irrigation no ehia moa fertilizer enyina yehia fertilizer so bia empiema tino eduruma bia na saade ne timiti dwuma etwuma ewa dwuma no ban no amoa yen a ne kuwa na yen da bia so mo da ehu da wuru se emabum form ho nyikuom mabum form ho nyikuom di kuwa na mabum form ho nyimu no eno ne moa o mo so bitimi aso yasne me yetimi aye Zoma moyen so dia ani yensu ni nkuranse bia wo ba bia